aye Adom Trotro na adepa ewo 37 station ho bisa manfo se anyabia no sade aban ba aban ko eniam ahodo a omufrase no okono ofofro ba ne totoa no ya na ye bio ho de na ma abasa omadwe nkyerenso ewo ho ne de adepa otimenka so mu na amunto so Adom Trotro ababe piemu ewo 37 station honomo enene ya bana sema ye bise nyina ene se adanti ena se aban foforo ba aban dada na obetwemu kono project ahodo ya oja wo ho no onto aso na onye ma oman Ghana mpumto yentumi enkoye animu enti ebisa setimemufo de na ebetumi aye ama saa ade wei eso etumi atwa timehya ase e de efi oso efo eso osofo sasemi enuni osusu se de na ebetumi aye ama saa ade wei eso etumi atwa die wase ye nyina titiro ye ne ayeye mrantie na wase ye nso ye kasa esre ye mpanimfo a omudi oman ne so no se ade a ye papa Rollins ye ya wanwie ni ono nso bedi na ade na wase nkono nso to aso na weye bi ka ho se o ma anye ne sa ade a ye man no ye penenkoso ni nimpuntu na nso ebeche enti ye besre ye papa nom a wo mudi o man so ene peace council for no se omon so ka bia etaso mu nti omon so ne ye president so ne ye ministers ne MPs ne enkasa se de be ya ye man nkoso na ye pe no o man ni betimi akoso da bia mo ka kire se ye ntoma mo ye toma mo a mo beboa ama o man akoso nanso di obi bedi ade a wo ye na wanwie na wokoye no wonso obedi ade no onto aso ne wagya yato ho na wokoye foforo sika na ye pe no e de aye omani na ye papa no mo se no enti ye besira omo pa ye bompa ye edita wo machi enti omo nso so emwa se de be ya oman no ne nkoso na ye pe no ebetimi akoso na agba ye nyina eja na wonso e me fani osofo kan so oman no obi obaba bia kamenkwa na kwa monhye no na omunya mlanto ti se ne me papa yekan se o hye pani na se ne be ya eka no emeye ni mpeni so na be eka ba ko na se so oya kwan na wanua de obeba no na onso aba betoa so se ne be ya yentiminifo ne ho be de ye ho beton na so jasi wo na de aban fofo na oban so ba be ya na akwa se still a Ghana no ana o man yesa ekoyechi te ka me nkwa madwen a yen hye empanifo no eja onso me so madwen kakra me kire ni se eyeye atimamufo no efse abani ba ebia te NDC na oso omoye project bi no ma anwie na MPP ba na oma beto aso a asema yen omamfo no be ka se NDC fo na start ye na MPP abeto aso won enti yen timamufo ne nyai sa de we se ne be ya obi ba na ono ye project no anwie a aban foforo ba ono nso be ba beto aso ete yen timamufo yen jai sa de na obi nso ba ono nso be ba beto aso de me wo kan nso no enu ntina se ye ohye na obi aba ene oba na se bibia wa ye aduru no oba ba beto aso ohye a ho am na enye sa ohye no empanifo ne nye emla fanto ene emla ne kwa parliament ne nya san ya ye san president yu obaba bia ni nua ye kodu oba beto aso ansa na do no e de ba ye no mfaza ne policy a o de ba ye no so abeto ne policy so meso media eja unso oman Ghana mda ye NDC na ye NPP this MPP no na NDC na no ye 2 NDC na MPP asan aba project awodo bebre wo ho a NDC for ye MPP for anto aso wo uti osesi ye si amo wakwanya no se den na betumi aka che party mienu se asomasi project a wanwie koto aso a den na ka be ye medasi de meka nyina ne se adia NDC entumi anya omugya ho a me papa Ekufuado president wabai e wese wobo ne homoden no ne ne ministers no omunso timeti waso ekwesi awieye no omunso so de asese omoye no omunso ayomode e de atowaso e ba ne sa mesusu se yebetimi akwayanim we ye no agya ato ho na we yaba no nso ba ye no agya ato ade a mehu ne se ha ye politicians de papa no bebre ene sa ade we me mpese ne wu gya ato ho no me ba ba ye atowaso minim se me ya wo be ka se wo na wo ye no wantimi
ɛna mema ba bɛya ɛno kora no nkɛ ɛyɛ animonyam hyɛ ɛbɛboa yɛ nyinaa nanso so no ɔmo de biribia bɛka politics no sɛ mema ntumi anyɛ na me korɔ no wo so ba na bɛtoa so a memɛka sɛ ɛyɛ me na mehyɛ aseɛ ɛna manwie na bɛtoa so ne kyerɛ sɛ politics ne sɛ de ɔmo yɛ no no ɛnkɔye enti yɛ papa no peace council ne pentecostal council for no sɛ de na minuanom sɛ yɛmfa mmara bi nte hɔ na mo ayɛ nyinaa nti gu so aka yɛmfa mmara no nto hɔ yɛmfa mmara no nto hɔ nso yɛmfa mmara no nto hɔ eti na neamenuanom kanya ne sɛ ɔmonya mmara mfa to hɔ sɛ ne ɛbɛyɛ a project bi wɔ hɔ na saban foforo bi fi so na foforo ba ɔno nso ebetumi aba bɛtoa so enti trotro na yɛ ma mate na betena so yɛbɛgye sesɛn awe na